Facebook na wo nso bra bɛhwɛ wɔde so adeɛ. Wohwɛ nyinaa no na wode w'adwenkyerɛ ɛreto ase. Like page no, hyɛ na wo nua nso nya bi nhwɛ. Yɛda so a wɔ nwomasua mu na nkyɛe bia na yɛte ahodwirisɛm bi ɛfiri Toase Senior High School a ɛwɔ Atwoma Nwabiagya mansini no mu, Atwoma Nwabiagya South mansini no mu, ɛwɔ Asantema mu ha. Na deɛ ɛteɛ ne sɛ sukuu no mpanyimfoɔ de to wɔn a wɔyɛ science no anim, wɔn a wɔsua science no anim sɛ wɔn practicals no, biology practical no, wokɔ practical hɔ biara gye sɛ ɔde apɔnkye ba, na ɛno ne yɛku no ne apaapaa no na wɔde asua adeɛ na wɔtumi ahunu emu anie paa. Na ɛbɛtɔ dwa no, ɛbɔ nnipa bebree pusa, ɛsiane sɛ wɔnte bi mpanyinsɛm da sɛ ɛbɛsi dɛn ɛna adesuafoɔ akɔpa apɔnkye de akɔ sukuu sɛ ɔmo de kɔyɛ practical. Na ɛne mmere kora apɔnkye boɔ ɛte sɛn? Ɛna obiara de apɔnkye baako kɔ, ɔmo ku no wie a, hwan na ɛkɔ wie? Ɔmo de kɔ hen? Ne nyinaa yɛ nsɛmmisa ne nipa bi ebisa no. Nti ɛnam so ɛma yɛama no bɔne Nana Adeɛ mu oduro Kwabena Gyei, Mr Heavy Do, ɔde mmirika tɛntɛ kɔ sukuu mu hɔ ɛkɔhyia sukuu no mpanyimfoɔ sɛ deɛ wateɛ ni o, ɛnenam mframa mu a mpo nsɛntwerɛfoɔ binom ne radio stations binom ɛka sɛ Toase Senior High School science nkwadaa no yɛ sɛ ɔmo mfa apɔnkye paa, apɔnkye otwa otua dua ɛna mmra mɛyɛ practical. Na sɛn ɛna si teɛ? Ɛno ɛna headmaster ɔda school no ano, Owura ɛyɛ Joseph Britwum, ɔsi boo aa saa asɛm a ɔte kura mpo ne ho adwiri no. Ɔno ankasa ɛyɛ no nwanwa sɛ saa nsɛm no nam mframa mu na nokorɛ baako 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 koraa nim. Ɛno nti ɔpem so a ɔka ɛde afoyɛ so akyerɛ Ghanafoɔ nyinaa sɛ ɛnyɛ nokorɛ da sɛ Toase SHS wɔn de apɔnkye ɛna ɛyɛ practicals. Ɛti asɛm yi no ho adwiri me na ɛyɛ me nwanwa sɛ onipa dasani tumi tena ase na wohyehyɛ asɛm sei de to sukuu no so. Na asɛm yi mentee no mpanin nsɛm da sɛ sukuu bi ɛrebɛyɛ practicals na ɔka kyerɛ nkwadaa sɛ obiara mfa apɔnkye baako anaa odwan baako. Nokorɛ biara nim na ɛnyɛ nokorɛ. Mpo sɛ woretwa atorɔ de ato wo nua bi so anaasɛ de ato obi so a, ɛwɔ sɛ wohyehyɛ neɛ ɛkwan da ho na asɛm ba a wafa mu apue. Nanso sɛnea wɔn asi aka no deɛ, sɛ me ho adwiri me na ɛyɛ me nwanwa. Ɛno nti nea meka akyerɛ amanfoɔ, ɛyɛ old students, wɔn a wɔwɔ sukuu yi ho dɔ no sɛ, nokorɛ biara nnim sɛ sukuu yi yɛaka kyerɛ akora nkoraa no sɛ wɔn mfa apɔnkye anaasɛ odwan mmra mmɛnyɛ practicals. Nti nea ɔbɛte biara no, ɔmmɔ ngu, na nokorɛ biara nnim. Saa akwannya yi so na masrɛ awofoɔ sɛ wo ba bɛka asɛm bi kyerɛ wo a, bɔ mmɔden ara sɛ wobɛba na wobɛbisa sɛ asɛm no ɛyɛ nokorɛ anaasɛ ɛnyɛ nokorɛ. Yɛnim yɛn mma yi, wɔtumi fa kwan bebree so gye sika firi awofoɔ hɔ. Ɛno nti sɛ wɔpɛ sika a, wɔka asɛm a ɛbɛtɔ awofoɔ no akoma so na afei wɔde akɔgye sika. Ɛno nti no mesrɛ sɛ ɔwofoɔ biara a wo ba wɔ ha sɛ biara no, sɛ wo ba bɛka kyerɛ wo sɛ yɛregye no taku, yɛregye no sempoa a, mesrɛ wo frɛ na bɛbusa. Sɛ wontumi mma a, wohu obi a wobɛtumi abisa no sɛ sei anaasɛ sei na sukuu yi se yɛmfa mmra, so nokorɛ bi wɔ mu anaa, ansa na wobɛkɔ radio so anaasɛ wobɛkɔ baabi koraa na woakɔ. Ɔpem soɔ. Nti headmaster ɛna de n'ani hantwo eyi nsɛm ano sɛ yɛse ne sukuu no ɛgye apɔnkye, nti nkwadaa no ɛyɛ 20 a, na kyerɛ sɛ mpɔnkye 20 ɛna wɔnom ɛgye dɛ practicals no. Wɔse nokorɛ biara nnim. Ɛno nti ɔmanfoɔ te a momɔ ntom, wɔn nyɛ twɔ baabi a sukuu mu hɔ ɛnam agye mpɔnkye de ayɛ practicals. Wɔn wie a, wɔn akɔtwitwa atɔn. Maayanka biara nso ni hɔ. Ɛno nti ɛnyɛ nokorɛ sɛ wɔn ɛɛyɛ saa nneɛma no. Na ɛno akyi no ɛna ɔpanin a ɔkyerɛ biology, Owura William Anim, ɔno ɛne ɔpanin a soboɔ paa mobɔ ne din sɛ ɔno ɛna ɛka kyerɛ nkwadaa no sɛ obiara mfa apɔnkye mmra, wɔn a wɔnyɛ apɔnkye fo odwan bra na yɛmfa nyɛ practicals no. Ɔno din na ne nam mu. Ɔno nso ne adeɛ mu do kasa na ɔkyerɛ sɛ nokorɛ nie, ɔno ɛnyɛ n'anum mu ɛna atɔ soɔ, ɛna nyɛ nam bi na wɔpɛ awe. Na sɛbi sɛ wɔpɛ nam na awe a, sɛ anka obɛtumi ayi akɔnhoma ama ne yere ama no bi awe. Ɛno nti nokorɛ biara nim. Ɔno ankasa ɔtee saa nsɛm no, ɛyɛ adeɛ a ne ho adwiri no a ɔdwene ho a wɔnte aseɛ. Nokwasɛm no sɛ Memeneda no ɛna menyaa saa, na me meteeɛ no na ayɛ me sɛ ebi a sɛbe nsɛm a yɛka ma nipa sere ni, but later on na mehu sɛ sɛdeɛ ɛsi trend. I must admit sɛ ɛhaa me, but anha me bi because wiase no, sɛbe sɛ wo tiri mu fan a nti amu angu hɔ, nti I just took it like, but later on na mehu. sɛdeɛ ɛsi rekɔ so. Ɛyɛ nokwasɛm no sɛ sukuu mu ha yɛfrɛ me Nyame Adom. I've been teaching for the past 27 years. Kumasi Senior High School, makyerɛ adeɛ wɔ ha bɛyɛ 14 years. Me na meyɛ head of department for In all these years, yɛnyɛɛ any of our practical ɛndemande anything of the sort. Yɛn yɛ practicals a yɛyɛ, ebia sɛ ebia mouse ne tilapia, ebia cockroaches ne ant no, those are the things we normally use for our practical. So simply sɛ obi de ato news ɛsɛ sɛ Nyame adwene ɛredemande goat anaa sheep for biology practical or any of our practicals a, it's palpable false. Nokorɛ baako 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 baako. Nkwadaa no a Wɔka sɛ wɔreyɛ practical no, ɛno nti either sɛ goat, odwan anaasɛ apɔnkye no, nkwadaa no wɔ ha. Obi biara nni hɔ a yɛaka kyerɛ no sɛ ɔmfa odwan anaa apɔnkye anaa 700 cedis. Never! No communication of the sort has happened. Ɔpem soɔ. Enti Owura William Anim a ɔkyerɛ Biology wɔ Toase Senior High School na ɔkyerɛ sɛ ɛnyɛ nokorɛ da sɛ wɔahyɛ mmɔfra no sɛ wɔmfa mpɔnkye ne nnwan mmra. Enti seesei sɛ nka wɔwɔ nkwadaa bɛyɛ sɛ ɔha na wɔyɛ science wɔ hɔ a, na kyerɛ sɛ akwadaa biara de apɔnkye baako ba a, mpɔnkye ɔha anaa nnwan ɔha Na wɔn wie a, sɛ wɔbɛyɛ no dɛn o, sɛ wɔn bɛyɛ kebab o, sɛ wɔn bɛyɛ no dɛn o, ɛne na nka wɔn a, nanso ɔsɛ nokorɛ biara nnim. Na nkwadaa no ankasa a yɛka wɔn ho asɛm yi, adeɛ mu ɔdɔ bisa wɔn sɛ, Anyem biara, mo na mo, mo ankasa na moahyɛ da akɔka akyerɛ mo awofoɔ, mopɛ nam na aweɛ, ɛna monya bi nwe wɔ fie, enti ɛna mokɔ akɔgye mpɔnkye de abɛyɛ practicals yi, anaasɛ akyerɛkyerɛfoɔ no na ahyɛ mo sɛ momfa mpɔnkye ne nnwan mmra? Deɛ ɛnyɛ nokorɛ. Nyame adwen nkaa hwee sɛ obia mfa apɔnkye biaa mbra. Mpakyɛ nnim mo koraa. Deɛ ɔkaeɛ no ɔboa. Nyame adwen ngye apɔnkye aa. Mepakyɛw ngye yɛ biribiaa yɛn bia nkaa hwee sɛ yɛmfa apɔnkye biaa mmra. Ɛte a yɛntee sɛ obia sɛ yɛmfa apɔnkye biaa mmra. Though obia nkaa sɛ yɛmfa apɔnkye mmra school na mo a mo nenam a kasa no mesrɛ mo a ɛnɛ ara practicals no koraa no yɛnkaa sɛ obiara mfa apɔnkye no nyɛ dɛn mmra. Yɛn obiara nka nkyerɛ biribiara ɛna yɛnim deɛ ɛyi practicals no ɛbɛyɛ dɛn bɛba nti mpamokyɛw yɛsrɛ mo. Ɛnyɛ ampa. Wanyɛ ne yie. Sɛ ɔbadwemba a, adeɛ wei si a, ɔbɛba sum mu abɛbusa masa no, ma wo deɛ, ɛɛ, wɔn, wɔn busa aba no a, wo deɛ, adeɛ kɔ, ɛyi, ɛɛ, station hɔ, wanyɛ adeɛ anyɛ adeɛ anyɛ. Ɔpem soɔ. Ahaa, enti nkwadaa no ankasa na wɔnom akasa no, sɛ nokorɛ biara nnim sɛ yɛse wɔn mfa mpɔnkye mmra. Ɔkyerɛkyerɛni no, ne din de William Anim, dodoɔ no ara frɛ no Nyame Adwene. Ahaa nti ɔmo se Nyame adwene ɔngye apɔnkye. Nyame adwene nka sɛ obi mfa apɔnkye mmra anaa kotrɛ koraa no ommisa ho bi da. Esi dɛn na ɔkɔ bisa mpɔnkye ne nnwan? Ɛnokorɛ biara nnim. Ɛɛ adeɛ bi deɛ sɛ na wopɛ sɛ woka deɛ wopɛ sɛ woka no ɛdeɛ na wopɛ sɛ woka. Ah. Wosi teacher no de sɛn? Nyame adwene. De bɛ nyame adwene nyɛ mpɔnkye adwene. Nyɛ mpɔnkye. Nti no ɛnokorɛ bi anim sɛ wobɛni hɔ wobɛkɔtɔn ase senior high school ana? Daabi. Nti no. Dabi na yɛmfa afutuo bi ma ebinom so wahu. Nneɛma bi wɔ hɔ nom a yɛ a na nkurɔfoɔ yɛ wɔ abɛɛfo ntentan afidie no so yɛ a na egu ebinom anim ase. Obi adwuma bi koraa a wɔyɛ wɔ ne obi akɔyɛ biribi bi basaa bi yɛsi sei na ɔyɛ no. Na ɛyɛ dɛn na sɛbi abosomfoɔ koraa nansa yi Yɛhu sɛ wɔn nso wɔregye nkokɔ ne nnwan ne n'asefoɔ wɔ TV so. Nti mesrɛ.